ye kwa Asante Akyem Agogo na eho ene omanfo wo mpotemo omso mani age esanse nananum atankunya ede hihye bi aba hihye ni nyina da ene se enya de a wo makwan ama eyi yabo ho kase e ba benu aduane ensa ne ho nkoro ne ba da bi wo matwam na omanfo ne se eye asempa a wo motachwe no Agogo Traditional Council edi niema egu akwam se womo ehwe se eyi a womanfo edi sika kese ehyihyem etoto ensa eye t-shirt ni nipa bi enim dedem eboka kese no tese no womo hwe se ebi ensi ewo mpatem womo ko nhyiemu yi opening pa na oda nhyiemu yi ano eye omanhene owo Agogo Traditional Area nana kwame ekuakusapo nana boachi yi Adom a oye achiamehene ewo Agogo ene Adom TV insentroni Isaac Amuako etwetwe nkomo no de tu nenim se enipa na obechire ensa no kra no sabi mpere asa ensa no onfa bi ma abusuafo anase abusua no empanimfo nti ochire wi a ode line tintin na so be wi no na osan asesa nensa akọ enti nyaye hu ya se ehun hyede ni mfaso pi Nana boachi Adom esan eto aso se anamo a wono etu yeyi eye anamo a wono ene omanfo a wono wompatem ho etena ase adwendwene ho se ehu behia se mpenifo etu sa anamo yi se ne bema omanfo a wono wompatem ho no womode wo musika ebehwe woni ma na womo emfa nkohye eyiye emu abreni abrebia yeji abusuana no disem ene edeka yasem ewa hemfie ni wie nso anananom asan akọ akushia onwa abusuafo no omode enhyehye ya ewa hemfie no so ato wani na we na omanfo a woni wompatem ho bi ade adesade ato nananom ahemfo enim se womo enhwe na ohye a womo ade ato eyiyesu no womo behwe na wono aye ho bibi ama wo tomani de do ya na kaya de enokura so mfa nkoduru ba bia enokura mu ntwem menko ama ngim do mu twem ebebo antema ena ufra ba ko bi kra school fees kra ye obi da wa ye nkotere de kotontema to mu ntwem na kanema na omo hyehyɛ ya eyefe ema iye no nso ekɔ nanim ma enipa no hu na brabo a obɛbɔ ye ene se bi asampadu asama ma ye kohyini ɛhyɛ nipa na nim nyam de wo wo no enti sampani fortran se asa wo se de kabeba na mwa mane ma nkoso yentimi na omo challenge because e bi kura na kola wo fie ni na nwe adwen ntuma de obie oni sika no twa ntuma boni bi ani ene ma hyehyɛ no fa so bie ni so de ni na nwe adwen 100%. That's how they know. Now, we can see a better soda. Now, we are almost